Enede mani anye kura asama mte no ejama bofunu ejama yawo konfo mu akoye we ma bai do abetena sompa ene konfo izo tane sen pro aye se wa rebesia ma ne sen aye ko hweo ani mguasia sabi mpradu asan konfo no bi adi gu ye ewuranom osomfo akoka sesia no manya tan wasiri apasu fom sumanfie fom sese mu fi pa ma me yoda kan kuro asabe wo babu sumfia no asomfo wa na yeto sisi fom hweo na so baka we na sa wo ba na wo sompa wo me sode se me to me ma no si wo so so power me mfo so amayeni na mom akonfo da mattress ya da valanda so valanda ene ya da so asema na abuzami asema ya ubuta ya de nya me do wo me buwa kamaka kansamfo a kire wo ani nkuhwe akonfo ba kufia Babati wasiba. Sasa we media yi so hwem se ya na page anu ma chew. Kase de okay wan kan ye. Sakra ne ato ankomo no so. Onfo na matwa so sase. Ayo fone de makaka to kwacha ne ye. Sasa we. Anne hawo. Ai ha me sei. Kese ma wu. Mo mpe no kureka. Am ka sam kire o ma me wana se akonfo mpe no kureka. Ena nka sasa o ba me ba. Akonfo mpe no kureka se. Konfo bia du won mpe no kureka. Bosum ba so a na na obeda no hwenyansa se bosum ba so na atimi na obada de abosom ne sa no so akono ma me na ho de anije be wo pa e ka cho pray nje pray fa wo ya kwase pi wate mi do nyankopon ka mi wura no ma mi duro mo chi mi ka asase ya mponi amo aka bosom kase po konfo no se mi nimba bia wo nim na chi akwan a am de me voice be gu ka ma toa no oni fie se wagimi a me ne ba afo be kasa onkoje lances mfiri ni nsem me nya so akura so e konfo oni lances suma ya osane konfo kro so ka se konfo no ne banko da suma akro wo suma kwa hia wate me nam ka che opre na se wo so suma bia nka sa wo kobo adwaman na odidi hye ewura no ma ananom abosum betwa wo ka sama ma asase ya dia ne anum gu asesem sa Yesu mai Suma mama Suma mama Suma mama Yesu mai Suma mama Genani abra no sumano Jodi abra wana mechichene were Kukubanie Abafo kukubanie Agora Yesu mayo Yesu mama Isa for me mamu nyina akwa aba ede mobasru wiase so nene ye ne bosomfo kofi enti asanso ehia ye kana we enya mo fire asem na ye be ye mo fire wa ha so message bi ede ma asofo nsembia watete opese wo kire mu eniso kakra enti mesre so obeka me we enya tem didie wo adwo adwenkyire ede egu ha ma yesu ade bosomfo let say dum ya we enkwan wo ahoden wo na eche no ahede no apam ne sana adawruma eche hemi fre ni ginyame one or two ni ana sana e fe ya santima mu ha na sabi yenim saani ma we yensu aye emum se wokọ north ana wokọ chawrumu a eche bia obehye bia no e wona se kire okay jedi obo me sana me ba kire jedi obo me yati ase na wo se ensem bi ni asofo bi wo pese wo mo message efa senke ye nke fa na nanom so no na we de asofo bitom se yo ye di kan me chia mahwefo nyina me followers wo suru wiase me chia obia sre odomankoma oborbore nkwatenten de mo obia a wo ye me follower wo suru wiase me chia me papa no makonfo chia me maame no akonfo ma encha kese pa enkoma me amade nyina na black power me bosomfo wo chawrumo boss ba ko pe kwasi kada bosomfo keta chembodi ni mantumi chabuo ni ada woroma encha kese enkoma me mpanyimfo me chia konfo wo Ghana nyina ama ne mema ada woroma emse oto sempa ma me message ya me pese me de ma Ghana asofo no eye tie moma ye hunu se oman Ghana ye nananom dia enya asofo dia oman bia wo na nyame Ghana ye nyame ene ya bosum yensu ye motia empepo ene ye nua ne ye motan enti se sofo ukonya adum bi wo fom ketua bi popotwo a emfa me ye hu kokoti wo media no so ipruvu sofofo wo Ghana ha a mo sori a mo kazatia na nanom so me kire made ketua bi message na me de ma mo
sofo tim betena media kese wo sonsem e de gu fam bom paye sasa ya agensa anto nso anya ma agensa tachima bo kire wa agensa wo wie na wo kodi nyame aduane a nyame aduane ne de he no o se nyame aduane de obeka no no na se wo konfo kro ana abosomfo kro no wuni adwene wuni minyansa sofo wati asama woka na sabi mpraduasa se bo betena media so na mokeka se agimisem we na mkoka mosema no ya bididi atem se wo ye sofo na wampe kwan pa amfa so anya wunya medwuma na wo ye wadwen se wo be cut ka ben ye wura no soma me sabe me papa no makonfo me maame no makonfo ma kora no ofum a me betena media isu a me mfa nchew me so pa wo ntese wo sofo a wo wa se kotu abegina media so abetena media so kasa do nsa si ubo se wote Ghana ha o Ghana ha na wote na wo kasa asem wi na ye ko school no na se teachers for no kire ade bia na ye kan wo school ya no ye de ba de se ye na ara ya sasini ya hyase eni moja ye nananom ehwegu e de je wo man konkoro Ghana si ho me pa che o okase moja Yesu ahwegu Yesu moja no a ada no me kan ya na mo nte ase a na mu busa me ho nsem no sofo bia ena kra Ghana sofo no kra no sebe mpraduasa enne Ghana sofo no misisu dwa minyi twen na mayi adoa won say ekọ ya akoduru ba bi se enne mo hontoma apa because de bia mo kase tie na nanom som wa bra mo nante kopetumi na mo de abaye madwuma nenne utim betra media so sopa ye na nanom som edi akonfo atem obi be kase anya bosomfo kofinti na betena fidie so se akonfo akronfo mo eyemia meseka ye nufanu konfo bia ni wo Ghana ha meta no da bi mizu mitimi nta konfo bia da menta osofo bia da asofofo ni omulem na abosomfo ye ne akonfo yensu ye ni lem bet konfo betena media so kasetia ye wuranom som se woden sagu fom bompaya bitro challenge amasa asofofo na amoba wo se nsagu wenye ada na muntu swimming pool eno kra no swimming pool ni say bia wonsam say na pool meda ufie na fa wasore manum ukọba su wonsuom unim tumi ye wonsuom unim tumi ay wonsuom ye ode na fa ye wadwuma umo bia kwankere wo se fa besin kogu afa we kogu a eno na ye sofo dwuma some say munyame no mu Yesu oba ye no obi ani afira na ode nsa afro netie na ode atal nani ani te sofu bia betena media so na anu ade ya kasetia se Ghana konfo se bibinimu nim nyansa mfahin kosia na konfo obi anya problem wo beboa no na wo konfo kro no akwetena wo se ye wo na wo yesa wo na ama nani wo ma nipa no nya problem wo ma nani ye ne ya wo ma kohia nkwanhia sofu konfo kro no wo yesa wo nim nyansa wo nim kwan ye wo so fa so hwe obi ani wa asem to ni nua eye ne de tasem we me kama wiase nyina tibi obi ani wa asem to ni nua eye ne de honhom asem ye different na wo sa sofo na wo ka sa wo so ye sofo de bia wo sere mpaibọ adi manipa no se wo gidi a se de mo bible ni se wo gidi na aka se pepo ntutu nkogu pumu a ebetutu no ada na sofo e wo mfa sa gidi na mfa nsantin suo mu netia na fom netie na mfa ntale ani so ani te nante unim nyansa me ka che opren me na me ka che opren unim nyansa wo betena media so a munsusu nkasa enti abosomsom mususu nkasa enti aye na nanom som na sabe mpraduasa fie bia mensa wom fie bia nkonwa wom o Ghana ha Ghana eye tete ye na nanom ena bekoje oman itu ho ya santoa wana betimi a kire me asore na ndin wom ya santoa wan ne betimi wo ko abusa me nsemi mi wi abebusa wo asore be na ya santoa na ndin wom enso hwe ya na nanom ta na chi gina pa okudi nkunim enei na mode niam bi akekere mo ho nwente sabe mpraduasa ukoka obi tenchen o ma wonka me se
konfo ya de na nya meba beka enti se sofo a me ni woni sumu wudi ulem ama ye nso ye de elem obetena media so beka kansem a se wogidie na wogidie dia yama we kwanya mamra se mo wogidie dia kasa yale tutu na yale tutu anya mo na mkan e ukojeje nkabre jufa na mo de be hye mo puppet so gina so ya asole na esimu yi a na mo wure fi ba bia mo koye na mo wure fi mu nchi na mo betena media so na mo kasa basa ye ni Ghana ha na sofu bi be ka se osofu okura no so ka eburu mienu a na nya nyame adwuma na wo ye na wo ka tiafi wom tiafi de watumi wura ka nu akonne tiafi ewom wa sori ba bi so to wa son dem sebe opesika kura de akofa bonkuruwa 20 million no de afa bonkuruwa aton wonya bi wa betena media so pa konfo na sebe mpraduasa konfo twa aboa twitwa nam cheche mafie bia mu bi ko o mani pa binum nya bi di enya nkwa wone no hwana ye nyame dwuma wone no hwana ye nyame dwuma unu masore ya asanto adi ho chete sende na asore ni ho na de na ho no so na ne na asore mu ko fa na he se na no so no kwa na enye common ti sese isi de ebududo na no mu ko fa ebebu firi se na asofo abu enti yewura no so ntena ho ema mo ma konkaye na mobu ne papa mu mema eninti nam se onya papa me betena media isu mema ni pa hu wotuma se eninti nam se me nta konfo bia konfo ba bia ya me maame konfo ba ma bia so ya me papa de ni die ma obia so atase me ma mfie mienu wan ra asore kura asore bia be firi Ghana ha ebe ye ewura no so efisese sei akonfo ni bia ma omani ada ho ya nananom som no sofu bia bosum wo nchen bia ya ready mo koje baako ye bejo bia bosum me kan say bi nso no gugem na nyamo na modem awo mo oba ya no wankase be wi akire ma na betena media so abesopa wa ba ji suman de ye adwuma ewi akire a wo wasa atwa ho be sopa akonfo ene abosomfo ne abosum ankasa na ukọ mo hokọ pe etumi de be ye wasore no sa abosum mo nim de besi wo kina pa abosum so ansa na baba beje no ohwe wakome ma ansa na wanante anante na se wo hwe nipa na akome ma ansa na onene kwanante okosa ukoji suman de akoya asore ya bibia nsi hu kwan obama ubi se fakoye na ode ma wo no ode ma wo se fakoye fabo nipa obi yare ne ye de ne brewa se de be ya obehunu akiri what must say hwe asofofo wa Ghana ha no me kasi su dwa sofu bia obedi hu ni bia no ye de obuo ne ani de ebere ebe ma wani hu ni na betena media so na abake kansem ebe ubetena media so bake kansem e de abufuo ebe ba ye be hia o media no so ye say 2025 ye ba ma no kure ye di no kure na chi tie basa na omo beje na nanu mo hye puppet no mo ka o social media no say nipa sumesi e bia sofo sumesi wo ba ha na obeje date say fabla ana se mo bekọ ne ma kwa kwaji ni kululu de ekoi ne nsama ebobọ bai enye kululu ye be fra ofidie so emra so se o so de tumi ne yeden eba na ye hye ne de ne yeden ema wo o de beba oba onko bi sauti metio ye be hye se fabra na ye nhyem dene ye nhyem kenam fama o de ba enko bi na de tin ne ade so ma mo fra ma ade no omba tumi no be fra no obeba bajo timi tumi no be fra no obeba but say be ya dance die bebam no ye no kan say na ma ye ba no ye ba baje a media fo ye den edi akiri ana enne ye de mra na ye adwuma nti ye bedi kan akoroji complain ama police fo so fo asumasi wa baji tumi ko ye adwuma emra so ye hia bosom nti ye be logic complain utie Ghana ha na ye wo no ye nyina esomra complain no men koroji complain say police nkoche no da bi BBC na ntwa ya wo de ba ma asem wo dada baja watmase ni asade akoto baafo anim asofo be num nsia nso du oma ba me na ase abaji tumi ewi akire na asofofo na asa akotena media so
esopa etia ye ewura no som ye pese ye kɔgye ye tumi adawroma ye nwe nam nyaja oni akomfo nyina ati sofu wei na atwe ndin sofu wei na atwe ndin sofu wei nti esi na ya asɛm a ebedu ye ewura nim no na da hore dai edada automase saa na mpese me kyere so enti se me betena media yi so na me di nkomo na me ka asɛm bia sebe sofu a wanya me hwe me mfa na besi media so enti bosom fuma me bisa wasem wi ansa na yafiri ho ye wo ntu bosom ene ye wo de eno aba be kan obi wo ho anka no no akwa akɔpɛ penyafo no se eba saa na ono no otimi tu bi ma sofo anase ti se bebi a wo ade kro ne wo no na ti se wo kɔ hokɔgye oh eno de ne kwa so no wabusa no bosom sebi se wo kɔ me papa mu kuromu a ye chewurumu a bosom mo nton bosom oye ho amamre ne de bosom na mawo se onkɔ boa wo wana mo tutuom wadwuma sem na bibia enimu awo me wiye so ahu nti se wo kɔ kɔgye bosom ne ye kyerɛ wa amamre ma wo ye wo de bosom ne beduru no wani ni wanye ni ya otimi beje ne bosom ko etisa wo de oba ma aware otete oba na utimi kɔgye wo ba pacho wate ase nemom de ma me kasa wo nyina ye se Ghana sofo no besere mo sebe se monya masofo dwuma na mo ye na sebe ye maame nom ye papa nom ye nua maanom edo ntosi donya ado ado bayere na sebe o mada ni tibo nkoso na obeyi bayere po na akese abre no no obedi afase ne ma di afase ane a eyo mo asem ye yenhye o mo pacho otmase betemetena media so na me sori ntia ye yeso untimi ade se mawu because say Ghana ha no de aba ne say ukọ kan sofu bi asem ba akumienu yesi abopa yenkokunu me ka kire Ghana sofu nyina se mo hwiri amompa musibire osuma obi se wonko busumfo ko finti ho wonko tunutuo wonko enise ya me tunutuo awo se wa korabo emwo obi a ne mom no kura ne pese ma na yeden edadi nti ade nti na mo hwe akomune mu de no ma ni ende edi nwi asama be kan sofo asam sofo asama me be kan no me metena media so en me kan sofo bi asem da e kan abro no ma o kaseti a yewura ye komfo panyini wa asantema mu a e na na bas e na ma me so si abro no ma so obo komfo no che obedi na tem obo odi obiri komfo atem sebe onde one be preje akomto ho ma ye okọ lemom ye panyina odi anim won ko ye no ote ase yi de ekwanya ni ho se wo small boy be den wo be kasetia no na we de me kan de wada no me kan asi asem so sofokura me kan wonim no ho na menim se mapusu nunumi me mete ne kanka e ba me de be hia no de ntia ma me ko ne se konfo emetena media so enkase ntia sofo unti metena ho sofo tim betena media so se konfo wa rebesen boso ma rebesen ne se kokọ eduru ba bi so a ye ne ya konfo na nkasa no ye nua no ma konfo papa no ma konfo ndu ba bi o mo so kan hu bi na we nyina ba o hwese ya se konfo bi wo so mpa o se hene konfo bi akodi ba bi ba ne be ya adwuma na konfo no ne na akoda ewi akira konfo ne fre no konfo ya yai na konfo no se woni na da ai sa konfo no o ma ne ko ya mamle wo nsuo bi no wie ya student market bi ayi sompa maame na o sompa ne se ene konfo izo sa ne se pro ayi se wa rebesia ma ne se aye ko hwe o hwe ani mbuase a sabi mpredu asan konfo no bi adi gu ye ewuranom o somfo ko kan se sia no manya tan na me de bia de me kan se ya ampa se tumi pa wo ho na za asase ya aye bosom woni asase ya amponi amo aye bosom a me de boni ntimi ntome efisa me nso so boni so konfo mu a wakoye we ma bai do abetena sompa mbede hu se do ba ne kana ye nokra na nya nokra se wo se konfo kro na oba ne bo ni din no o kire wo wa ha da ba nkire na de betena na no sompa ma me na wo sompa no so kekase wa we besen ne sia pro na ene de akom wasi de apasu fom sumanfie fom sese mu fi pa hwe o
na so ba ka we na se wo ba na wo so mpa wo me sori se me to me ma no si wo so so power me mfo so amaye ni sei mpo se wo nua no mo na de o mo ho akọ mo anything na me ka se ka che ne se konfo kro na wo ko no ho no mane mfa ni din no de to dwa mane nkyerɛw na chiri ba bia wo na kobu sem se ya mpa mo na kobu sem se ya mpa metra media so nkese bosumfie fom ni fi pa bosumfie fom na ka kase bosumfie de fom e wo bosumfie emu ofia ma me yode kan kuro na sabe wo ba bosumfie ha no asomfo wa na yeto sisi fom ana ye dwari mfuturom entwaye agatachi na bi bu say edurura say o se wo ba bi say akonfo mattress mu pan mu fi ena bi bu say bi na kisin kusisem no ani na di na afinu wa kichiri ena bi bu say edurura say akonfo da mattress so ye twa wa mani wa ebebem okatachi ebebem ka ku ta fefemi na fiwa enti na mi bu say edurura say akonfo da mattress so say won say tete no kisi wan kikun wa no wida say okatachi mi bi say enti say ebia so bi di bedi akonfo atama na makasa ampa akonfo da mattress so wa pitu sha wa mutum obatam abisinu wa wo musidi no ya si wuba wa di hunu ya digba kusi wa ko ya kufunu wa kiti du so abikunu asofukunu wa niba dabi ni sinu akekusi simuna ani nkusha kufu ba kufia wa bati wasiba so fo wa no sa kufunu sa wa finu o ga ta shede de ojiga ude wa yesusu wa no sisa wa ni no wa kisi wa kifunu wa kisiwa Abras okatachi amisi biwa mi ati okatachi wa daruma mi misabi amisi biwa wosi wosa ayo fone de makaka to kwacha ni ye wa kufunu okuda kutenza kwa funu afidi wa sinza kubisiba ma bisiwa ana mse wo sa wonya komfo wa kufunu kuru na afidi wa dimu kwa sofa ni bozofo na ya sembisa me de enna no won say wo ba ye de na mlekete on sa tete na mlekete ne ayi tete no asofofo no mma me no papa nyina no da mlekete no so nti nne modern no wo da mpa so a komfo da mpa so hwe me ka sem bi a kire wo ne me se ene se modern ni de sa komfo no na eye sa botto no mo de pamfrugu no ene frugu sei na no tete ni nyina na o mo hye nti ade nti na sisi akomfo nhye suit mama ka se mi nkyere hwe akom ohun ye kesa akom a ba bie ni ho a no kure kapa na me ka kire wo ne no afidie no manenam suye ye ka se bi a kire wo akomfo se komfo edi ni huni sebe die nti America no komfo men ka se komfo hu ofi da bi omo ye mi wuranom sebe omo na suma ansa na omo so omo didi na bi fito a ye di akiri no enya bi afa ne aprepre ho ayedan adi men ka se bi a kire wo ne sofo a wo se wo de ni sasi ne bo se me sofo sumasi me dem maye eno kra no we no kra no sebe mpre de se ye bezi msen won se na ma o ka se ma me ne se akonfufie mattress se mu fi ono no o kan se tete no asori ne munya na nanu mo so mu de ye ntimi mfa sa ne ma we nye de enkom nti se wo mu de ne na chese ba bi ebi wo so ono no e fa ba bi menya je ne wrongo bibi anko kan papa enye direde mattress ne de ne ha wono na okaka se asoni yeso mattress se mu fi hwe o asori fie mattress de mu nya fi asoni yeso de na mu ofi sabe mpred asa minimum sofofo bebre a school fo nkwala nkete young girls SS4 fa o mutena kam kono ho se higher girls room koda anajo no afa no kono nada conform so me bi me ka se bi a kirewo enu nti me metena enko eme condemn
asofo nyina nya sofo nyina na be sa na mba media me condemn akonfo nyina nya konfo nyina na be dey e be sa but say wo kasa sofo ne konfo de oba bi padi ni tiri to de a me ka kire wo ne pren konfo bo so mo kan ne konfo bo so mo kan ne acha ne bo so me mienu acha afi pepepepepe woni hwe kro wo tadan ba bi odi ne mpanyifo betena ye den aya adwuma obenya ba bi di ntia ye den ato sofo kura bete ne ho obedi ne yonko sofo achi abolele shira la sa wie chire na kura be wie na otwatwa ne nua ne ntini na odi ate ne ho no da matrezo ye na matrezo se won se nananom somo no eye surunku wo free Kristo somo no eno nti na mama nananom somo no de ma ne ye surunku ne se abosumfie ba cha utie hwe wo sofo kura no o hwehwua me mma kwan se mi wura dem fa hwu be wura wo wo ye ho abawro mpabo ansa no ayenta de onwro ne mpaboa eye konfo ana wo hene ana wo hema eye ni wuranom oni ajanom na ekọ no no ma yeden aba wo hene kura no wonya abosunsun tumu a me wo ba me nchen a wo ba woro mpabo no wura dan fi se ummu tu ba woro ba de obu no wani so de hunu se ajanom betimi aye bibi ayeden ama na ogitum se bo kwa akoto asuo ni fritete ye na nanom sum fritete de ye de ani die ebe ma de adi de eden ese no ba ummu aye mu e ka sama kire wo ne pray sofo mo osofo oya na adwuma menene ni asem konfo bosomfo menene na ekọ na menene na ba oya bibi na nya metene no me ye bibi na nya konfo a me ben no obetene me nya so brache na moye eno na me ka ba ko mienu na wa anya o kina obi de ho asem ba na masopa wo me wo ma konfo nyina me wo ma abosomfo ne achamefo nyina ede na efe na ya sundwie sa konfo nyina achamefo nyina abosomfo nyina ye be no mabu abako ano asundwie kwan so da dia on pese obeyi ne ho afiri ne amakwan na watwe ne ho afiri ho ne nananom som no aye clear ba jo watemase ba konfo a wo koya sa de na ukodi sa ba akoro na ode wakotena sompa ebe ne maami we kekese bosomfie fom emufi sa sem we anne hawo ai ha me sei asem ya wo kan de maami ha me sei na se enye wo na sese hawo konfo na sese wo ma woni bere won so hwese asem we se me kese ha me a ana wo kese nyem ne ha me na se me gitumu a me yabosomfo fake pa infosi atache kan ntina na aka auto me wo ho ma bosum bia me wo ma konfo bia enti dia me kan se maami na obetena asompa no edin ni din se me di kofinti me yabosomfo obi so bedi kofinti o baabi obaye bosomfo you kofinti kro to nyo what ase me wo kofinti o ye bosomfo ho amini no baza what mase so hu enti se obi kotena baabi se kofinti bosomfo wakoye se ya se sa bosomfo na America no ote a odwendwen ni tirim hwe se ye ono ana anye dai enye ono ansa enye sa asem ya maami betena mi sompa ho kaka se gene ka se konfo no e friend konfo ya no ba je uti konfo ya fo do so bebiri na wo Ghana ha e be de ne hu se konfo ya wi e ba sa no wagu akonfo nyina hu fi wagu abosomfo nyina hu fi wagu achamefo nyina hu fi wagu ye ewura no so ye den e hu fi enti se e ba sa na oba na obenya so twe ana oh hwe oba na sema wo ka no me metena mi di ayisun kekese sa ba na okoka aye no obenya ho asotwe sa asotwe wo mu ama me na o se bosomfie fom emu ofi no woni benya ho asotwe na so no so anfa nka tie me se me tie se esi ai na wa ba na maka che se vela konfo asumasi ni hu fi pa tie me yo se me bosomfo mu amtimi kaka se konfo hu fi pa konfo ne tena ne fie de nsa gu fom na odome me se da me di nsuo be ka me ho bibi ntome a asase ya ye dansefo e wo se me di nsuo ka me ho bibi to me what you say enti ne de wakọ baabi entwaye na me de na me hwense nke asem ni duru wono na wo se ka konfo osompafo no e fre sa konfo no obe de hu so ma fre na mo fre mo se ma fre no kra na o ma ya asem no se osi wasantema mu amebo
meboa so my friend ne emma ye kura na my friend wanfa ana my friend ankwa e wo sem de asem no ekoto baafo osumankwa hinanim ana se chairman nana bas nana wadawruma seni ena abeto yanim enti konfo ne so wa tonsa eden e friend wa ma wa ya so brache ye betena media so e betina eden asopa no mbe kata so mu aso ensi tisema wu mo mpe no kreka am ga sam kire o ma me wana se akonfo mpe no kreka ena ga sa so ba me ba akonfo mpe no kreka se konfo bia du won mpe no kreka so konfo bia ni wa won mpe no kreka beta sem bi o ho a hwe o media adwuma mi yi obi timi frɛ mi free baabi konfo asomasi obomaza wagye misika konfo asomasi mi di sika ma no me frɛ na wo mfa wo frɛ no wo proof no proof send mama on frɛ obiem wo ho ano afrɛ na me phone no kra no na ye mo no ewi akire na asai mi kwoto mo no am ye no pictures na ade nyina me nyedai mi hunu amuso atwantro samre no wodi bibi hye omu koye de ensem fata on se wo ne unu akonfo mu ntem atete anka de na efe se wate asem na ofre unu no approach no say ana say pacha wate ma say but wo kan no nam de akoma mama asoma sisi say papa asoma sisi say se wutie fa proof bla wan fama wote ho me nsoma akonfo bia o dabi me nsoma akonfo bia o na sabi konfo bia me hye wo kete se fa adwuma ye den ebre no wate ne nka o media so na ade adwuma na koma no bosum dwuma hwe bosum bi betimi aye adwuma ma ba je otie mie bosum bi betimi aye adwuma ma wo betwa ya bia bosum mienu miensa wonte hwe na ade akoba bi week na ade adwuma na ekọ no bia na sa week na bosum na adwuma no akodu wo de kwa na akoyeye on se ode ase da ekọ so nti we no sika so sori atia wa be sori atia obe ya adwuma se ne nti na se ni mienu nyina obekọ akoda ase na akoda ase mo what ma say go so nim de oye nti ye ntimi hye kete se konfo no ne na akoda me mani ehunu wo ba na aso no wada wa be boni din so ne dample no kla anajo no wa be boni din wo de tie wa be boni din kire ye na kira kwan ye betuka mesemi wo ho me wo ho ema wiase man nyina ye betuka akọ na wadawroma ade se ni ena ye den nipa ne de abetu anim ye mpese ye wuranom anim begu ase ana sei omudin be ye den ebe sei asem ne tesen konfo no wonkyiremu a ode be maye ne ye na oba na ye den akasa odifo a ye nkata so so anwo na nkobasa na ade yakotana so mpa konfo no busumfie fom emu fin emu ntutuo konfo na awebese ene esese ne se ko konfo de dosonti ye mo be ma de ye se solisi usu a he na we mi kotena baabi ana betena media so na me kese de wo keka nkwase akeka konfo gidi atem shu ase kakraka ya asemu na we metena media so na me be braste wa akonfo mu hwe aso so konfo do se na wo hu mo hwe a enti obi akoya ade a wo de dobra konfo nyina so akonfo hwe na me ka mo se me pekasa busumfo yi kasa dodo busumfo yi sei dabi mugu akonfo hu fin dodo ada na mungu asofofo no so hu fin enye se wo se den e basa so enti me de me ka kire won se asofofo no omadawroma omahwira omumpe omusibre me nti kwate se konfo bi e de sofo bi abetena media odi na tem se sofo ye se by sofo tim betena media kasetia even bosom na ankasa na owia wa kasetia konfo me want to say me according to me hwehwemu no me hu ni say asofo ni different between bosom no ene konfo ene omunsu anyansa na omumpe na omunhunu omunsu anyansa na omumpe na omunhunu mi nguya na me wonkwa na me tiasea se wo ye sofo se wo ye konfo sofo a wo be sole atia konfo bia no me so ma ba be sole atia ma ba be sopawo ana konfo wanya ade a eya me metra tv me metra media so emmo waba so me nso so ensem so me ni ma konfo be mienu miensa nan num o maba me nchen so mo pese me ni so wi ase fo kasa no mu betwa wo mo so ahu na sebe me nka obi tin ko hye de anyem ana ba bia so wi ase media na duru no
yempese omode nchewanchewa eba bata media no de wom no yebeka de anim yenka pacho watmase enti ye metena na yema sofo asofofo binum ewom emfa yanim emaye fom wosu wotumi waben ukasa na yale ukasa na honhomboni tutu ene kasa na ani afira ente kasa na enan na abubuo no nsori nyina so nkofa obi enhye na tade emetena ho tesi wo na mete atiam wi ase no ho ato no amani sika se krono kura na wo boyo krono na wo bono ade a wo ye ne nsam fata ate mo pese mo be ma no kura na ye den adadi 2025 tin am say no kura nko a kontompo ebetwa akiri ye makwan bibi kire wa adwan betime busame na wo ka se asofo nkwa na de akonfo betena platform no so be di o matem memehu konfo a wo de sofo akosi ho ahoro no because konfo oni dwuma bi edi ena oni say bia me o me keka asem wi ma na akoboa wo bi ono so tim de sofo kosi ho akohoro no ekodidi na tam even kwa na onyanko konfo kora be ka asem na ye ne kure no so obeye mani nua konfo no benya nimonyam de obeba be kanta ne sa asem na nua konfo ne kan nya no kore mo me de wo kan me enyam be start program ya media kora no YouTube o ze o me nko but me start we na me call is me hunu nema enti se me sa konfo koro ya wo kan unim no a me nka se bonidi e wa fidie iso na wo de sa de na ayeden asende me mebo ati wa anya de se fata me frɛ no ka akora metu akoni fie ajade se ni entwaye next time mama yen quality mistakes so mekaka na wante ase a wɔkyira wobehu media izo na me sopa no ni suro bia ni bu bia ni suro konfo bia ogana ba mi bu konfo bia so yo bo so ebe mo mi bu bia na sa abosom no mu abosom ne bi wo ho mo betri so mo timekura ne mo bada yo hwe on sa asem we a beto dwa sisi e menya kataso mu asunti e pese me wi asema nyina tie eto so biem mini onoma konfo mo wo Ghana ha nyina ntwe akese enkoma mo emuma ni mu mema achiamefo ne abosomfo ye ewura no madwuma nde ntwe akese enkoma ye nyina konfo kro na obetena media so se bosum bi oba ne konfo so a otimi ne bada no mesre ba fo suma nkwa ahene mi wura odawruma e bodi an mama muso mesre ya de nyina opem so no se tu kotachi bodi an mama muso ye konfo panyini na bas mesre odawruma e bodi an mama muso akonfo a muna mo ya kandifo no mesre se sa konfo kro na obeka asa no mo me hwe na kira kwan na bosom no mfa bosom ni di nya dai emra kosi se mehu sa konfo kro ene bosom kro no konfo no first one ya me de mawuni ye di kan suanyansa ye to so mienu suakasa konfo kro a wo se bosom ba wo so a na na obeda no suanyansa suakasa se bosom ba wo so na atimi ne obada de abosom ne sa no so akono maame na ho na pie firi baaye ho de ani je be wo pa ko ne kono maame na be ka cho pray nje pray fa wo ye kwase pii wate me busumfo ko finti na me ka sa asem wi a kire wo eje ni busum bi wo ho ba wo ti e bi si da sa busum asane konfo so na busum a wasane konfo so no ene se suma ne bowura nti wone ne banna anim guasesem ugu yewura nom som hu fi me ko ka mo se yenka konfo betra media so se wo busum a wasane konfo so a na one ne ba akoda suma ne ba no maame na wate konfo eno na baboa wate na ko secret bi wo mu na mo mpese mo be kana secret bi a wa ko mu bia ni wa bosom be bo be ka se konfo ne uba na bosom be no bosom be era be ya sa adwuma we on edu ba bia ensem ni bi wo a ukoka obi te nchan a obaka se de wo ka no ujidi akonfo no biatem konfo kro betena media so say media o say TV so say yin o okoka se bosom ba wo so a e shew say no ba nkoda na nso no ba akoda no konfo me ka che o pray se bosom ne ba wo so a
ene wo maame nkoda wate wo maame awukura kotunu funu ne na wo yakwasia pi se wugu ewura no so mu fi me na me ka che opre busumfo kofinti enti se basa na se e basa na se e bia sumane ne ba no koda no ne frɛ no suman ba na hwɛ anim guasesem senya media so senya media so na mete ena me di san komo we ena ya me ne konfo no 101 ka me bu no foke me na me ka che opre wala me ka se ma che opre se suma aba so wo se ne wo bankoda me do nyankopon ka mi wura no ma me di o ma chi me ka asase ya mponi am aka bo so kase epo konfo no se me nimba bia o nim na chi akwan a am di me boys be gu ka ma toa no wo ni fie se wa jimi a me ne ba afo be kasa onkoje lances mfiri ni nsem me nya so okra so e konfo oni lances suma no wura wo se no bankoda ada no ne ma me nkoda e ho no ofiri ba e ti ho ni je be ho onko ne ma me na kwase akeka mo be tra media so se bosuma ba wura me boso ne se me ne me bana tu so no bada e jimi sem e kaka se si ya se butumfo kofinti ni obetra media so a wo kasa ne boso nya me boso me kasa me boso a mi wonyina so ntia me kasa me boso me ne conform ma ni hia de ti se me me omoma no mu ye die ne me ye hwebe na yesu mama sumai na se sumai ti me bana se one utimi no ba kwada de ya ne oba na nyima yesu mama ba fo suma nkwan hene mi wura mi bodi an mama musu katachie me serew de bia me kasa me se ajafa na si fom na sebe ba ko pe o no kodi mfa dokono ene na awie aye mfante dokono dom ba ko pe wotra ho katachie ama nkate ba ko pe abesen nkate wo ha wadawuruma serew ani die kasa wadawuruma ba fo fa na si fom na de ekono ani enyan na na bas konfo panyini katachie wadawuruma ibodi an mama musu na wo so fa na si fom na wo kabia ewom bosom timi sane ni paso ana bosom sane ne konfo so ehye konfo so ne bankoda me koka sesi ya na manya tan me sere mi nuanu ma konfo na ya mode ma asofo na ana se suma na ya mode ma asofo ma me nim sa suma no na suma akrokro sane ya o ka se suma ya o sane konfo kro so o ka se konfo no ne bankoda no suma akro mitro challenge busumfo kofinti upa ukobuo mu na ne ya akumi biwu amekọ suma akro wo suma kwahia wate me na me ka che opre nye premfa adan na se wo so suma bia nka sa na okobo adwaman na odidi hye ewura no mu a ananom abosum betwa wo ka me ka che opre tumi ni awon betwa ka sama ma sa se ya na me ka che opre dia ne anum gwasesem sa bosum se ne wo bankoda wa ba ewura te se wona na obada ya na spirit ne na obada ye me pe watie so ntina me se ne ti se ye koye din ne ye hu se yesuma mba na se ye konfo na enti me no ena mu interview me after sa program we me twai me am pe gibre akomi wura na bas won na kokasa me ne ye wura kasa wi a me ko baafo ho straight me na me hye mobo me ko baafo nchen okay ne be je pa na me baafo akokasa se ye nyenhwe ha ya ka se baafo ye baafo no enya newu ya de baafo si ade so se won na ye opem so sum ankwan hene enya newu enya ne na odi 30 minutes 40 minutes 1 hour abegu ye ewura no mu hufi bosuma ewura wo na wo ko betena media so keka jim sem se ya sofo be den wonya kwan fa nkotena media so no on so paw konfo kwa wo ka sa sem we no me se ena ti se mi wu kwa bia mefa so asa wo lance e beji na waja akom no me mefa so na mka che opre me na me ka che opre boson for yes sorry so ena de mani anye kura nsema mtete ye nyina asama mte no ejama bofunu ejama yawo suma ni de na ni de mattress ni de no boso suma fie mattress mu ofi ahyemia mi be wiesu awo so kwaseto wo de abeto so se boso mu wura wa wo se no bankoda Wasu wa abusum ni bi wo ho ewura wa otimi ma wo na obada. Me say sa konfokro no mema baafo ato ne nsa afre no. Isre wa sa page kro no. Follow se obenya ama me.
na mia makohu na matrezi ahwe hunu ba bia konfokoro no wo patro kura meta ma baafo me ye de akọ konfokoro no wo mema baafo afre no no de sa bosom no ebi aba na konfo mpanyimfo ni nyina abehwe na ne wo ho a na so ope bi a wakofa na owura wa wo ne wo mai ofi no adeda nti that means omutimi ne omuma ne deda na omde ahye sumanya na bosom kra de bosom bia ne obeye sa mi huni ya menka bosom be ne be we mame bosom be ne be we wo akono bone na de be sa de na kwanda ho ba se wo betra media so ade ahye bosom adidi ahye ajanman ano se wo bakasa ahye ajanman no se suman be bo wura obi a wo bosom bi wo a wura wa na wa se ne wo banda na no bada na se oye konfo na wakasa asem wi asotwe be na abosom de be ma no onfa ne hu ni da kame jabusun me kame so ye rare konfo so ye konfo ampa no betina media so kan we fi ne nkosi afi we ye wie ye o da su gina na so se de o gina na me jabusun fo adwuma me de me nema begu fom me na mka kire wo te so betina media so kan bobusum ni din chem ba bi okofa ni firi mo obi ate te se oboa okay problem e beto no mame bonere tito Matias bosom for your sorry so we be abeka chiwa media kakra me ka kire matiefo no mahwefo ne se ye won nsem bi wo ba media no so a omuntie no wa asabe bosum bia ni wo wa asase isu obeye se jimisem ne se nkura sesem na konfokoro no be kan no eto so biem won se me ba o mentwa wa no won se obi timi ba wo se mesuman se me na wonda eno nso asembo a ubusame a na ahye me so ameme ade se suman se enene na suman din de sen so obi wo no be ye adwuma ba wo se bosom se me na wonda ansa na ebi adwuma na yeye eni ade no eno nso 2025 ye nwuni atinkoma Ghana ha ope esom ana enipa ebewuo pa Ghana akese akonfo ngede ni hwe obi nkobo pa se obi nkogu obi o beta bosom be kuma konfo bebre ngede ni hwe bosom tieni o sumai ana asoma wo kan suma kan media for na de me nyahwe se medidi na mada me wura ho papa asem se me di hu abu adama mi wura nom na mo sori waka di hu abufuo pia nipa bi no so ka this is me ko konfo bi ono person na me da me hwe se konfo no se yesuma ya o spamsa me ba beka na so de bemam fra na hwe se yirim se ya spirit miani se ya no kase gi mpacha wa hu se ewurade intensi na wunya bi sei me metemti asesi obi baka kirem se konfo bi se okokonfo bi ho o se menene na ena oye sei won se mere bi mitwa program kan ho asem okay na me se me ye interview we a meko ba afo suman kwan no part 5 so ka se no de e ko kopie menhia meko ba afo ho na mi wi a me ne ye konfo panyini ya de nyina na ba aseso ebe kasa ni ntwa akire wo yatiasi ayefo ha na brema yekwai eme de esi bosomfo ne num ato ene wono ampa anko yi ama no jaje kire fe go ofa ba ye yakra wo